Ya mwache ya samwa kwa babiem do Badwam TV Badwam so. Ya da apostle Dr. Nita Kotegwase ni nkranchen sama odi abre de edu so ne Badwam kase ensam no ne obetie wo mu ebi eni. Enkwanta South mensi no moti mantamo abetodwa se kwahwe okokora de ho agima wi san apomodin pe ni honti entokwa ekoso no ene na akofa sa ha ya beno ne nsem bia no pe ye de bro Adom TV Badwam kase wo share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 oko YouTube Adom TV 2 kwadomonline.com semi ene nsema foforo bi ho media fia amankwa tamaklo afi ani de beti se den semni chemu etie Adabraka District Court and de Chrisford afadu downfall ya dodo na nim no akọ black akoto aposifo ededu afie mu ni nyina ne eburo bia ode atintim so wa ba yo bi so kase no eto so Adabraka posi Archery Clifford afedu downfall adodo na afene ko black edena kwatwere aposifo kokum ni nyina ne se mfoni bi a eba abefa pakese social media so a ene ensem bi nkofo kafa no ho se obontre ha se odema ho adegya beba abonten na ode agisika ede afiri won ho ho na omode ni kwagina Adabraka court bata na no fiada general bosom de to so dunsia ena wono mo kyerese ena jaja otena dwam na na bena aso owusu amenyo kyerese won konkodam na general bosom de to so aduenu baako onsamra na ninyina ye mfoni bi ebeda social media won mu nusa branti bro ababa wabia na enya sem keto akura ya ebinom so kyerese woni ma kompa so agura utwo ho mfoni wabra wonim na kyere odi ababe hunihuna won edi agisika firi won ho yanto akase no so na Nkwanta South mensi ye wo timantemu no betodwa se enuane pa enuane nuro wo ma wo so odie na boa wapomoden no ene won mu enya bi ninyina no ye nansentemu ntokwa ya unity ewo ho assignment me ho ase na ACM re atwa mu no amankofo bentimi nkwa afom ska o manya di ahwe mo mofra na mu akwakoye din nti amankwala no nso enyi na akwakoye asem fofo edi amaye eni nti ana yama health directorate together with ambulance service for taking on details bi aye hwe say then ye betimi aye atimi aboa ye say abofra bi obeba hospital ho no ye hu say omo wait enkoye omo adide mu niema ehye da sisi nti hu be nya say betu anomonia ba be ye we ni nyina no se nipa awofo no enya adwuma enya omodetimi emfidi embofra ne ye nti conflict in the affect ye sanama dika ka no because 70% ewo Nkwanta South na ya kuafo na kua adwuma no nso no ye nyina ye nime hu na aba wonti na ya awofo no de so mekọ nwuram akwakọ ye adwuma atimi anya sika e da na hwe embofra ne nyina ka ho na contribute to this ohawa ye wo mu enu akiri na nutrition officer won Nkwanta South Municipal Hospital Nancy Dogo ene Unicom chemist eka wo hubo mu a wakyerɛkyerɛ abaatan ne awofo ho kwan pa obefa so amma wo ma enuane ene nuane mpo ɛsɛ sɛ wode ma wonum sɛ ne bɛya na opom ebegyina ne naso bia wo dia no na pɛ sɛ mefa no ko ne papa bi na sɛbe wa omo associate a whole lot of myth and superstition e dey associate with internet your program your education bebre a church omo incentives no even the posters crowd around actually say sa yare wu bia actually say yes ebetumi so yentumi ka say yebe to omujidie no ato akene obetumi adi ujidie bi ba moms yesrew say obesa beba beje ayaresa ana obeba for intervention ebe obedu akola na bia ni biem na say mom go so obesi siki for we spiritual way so na wodi eno so aye mensi krachia wono wakwa West mensi mu ye tamimu halidu na ne ya make say 4 units 2-story nursery and kindergarten block and ne one more power one more de ama Nkwakaw Zongo Islamic School we ama emofra enwumasua enwo totofe wamu no akosoro ewo ho culture of maintenance say ye be hu say enya japadia Zongo community japadia ye be hwe so yi school student no tron ho ne teachers ye be sere ye mo ho ban na enya japadia ema community ani kwa West Municipal Assembly say mani so ade ho ba ko ye furniture ne de say immediate no say no hwe curriculum no omo use hexagonal and mono desks na esu ho no nya na fata ye no say furniture nam kwa mo a eba ye de bi beba ha na adekere ana adesua so aye from obia start na obia beto aso na wawie
ɛne yɛ fɛ ne amamu papa nti ɛbɛda community na sɛ ɛna municipal assembly was ɛnyɛ wɛn ko a project ne bebree wa metua sɛ na ɛbɛ meka no te sɛ wohwɛ yɛ health center a ɛwɔ hɔ tankers office a ɛka da hɔ a metua wohwɛ Adom market ɛka da hɔ kɛse a metua wohwɛ apprehwɛm teachers quarters ɛka da hɔ a yɛtua nti ne nyinaa nso no yɛde legacy debt yɛbɛtuatua ɛno akyire ɛna George yankyera ya ɔno ɛne pani kwankyerɛ fɔhwɛ mmasua so ɛwɔ mansini nim sɛ de to dwa sɛ n'ani agye paa sɛ aban ɛne asɛm bɛdwa no aba bɛsɔ wɔ asene firi sɛ ne wɔnom apɛ ɛho asɛmmisa akyɛ paa na wɔkyerɛ sɛ ɔbɛkɔ so asɔ mpanimfoɔ asene wɔ mpɔtam wɔ sɛne ɛbɛyɛ adesua ne adekyerɛ ɛbɛfa no ntom apɛfra ɛwɔ ɛnigye sɛm firi sɛ nkwadaa a ɔmwɔ Islamic cage ɔmoyɛ 192 na block wei abɛboa ofisɛ na nkwalaa no ebi ɛwɔ mosque na asɔre ɛda ho deɛ ɛnya deɛ a ɛmrama ho kwan sɛ school ni yɛde ne bɛkɔ hɔ nom ekosi sɛ dwumadie yɛ Asempa 94.7 FM one more show on dwumadie foforɔ asekra yɛ beginning the year right conference yɛ kɔ so ɛwɔ Movenpick Ambassador Hotel na ochi ewie ye ne ma hodo ekoso no yaboabo bia no edebro Enrada ekosi saying beginning the year right conference didi kan kra ekoso Movenpick Ambassador Hotel ya na enyasam ketwa kra na dwumadie efri ekosi saying beginning the year right dwumadie ekoso ewo radio so Asempa FM ekosi saying dwumadie so afi bia be sem frinhye nsia ne die yedebre wo no mu a wotie dwumadie no se ne be ya afi na hyase no be hu no kwan obefa so a betoto abrabo ne kwan obefa so a ode nima ebetutu yi mu abraba koyie ede wo no ma wotrim abo bewo ewo abrabom yidi ho nsam ebehyia dwumadie no so a na boa pa na afi ena mpanifo ye se wonum entrem na wontwe adom emehia bi se ne be ya ombetie afri sankofo yi ho na wonum mienu edin sawoso se ne be ya wonum so betumi enya bibi afri wonum nimdi a owo na afi de edi mabunu eku ahodo e wo mamu ai binum eye sukufo amyeku bi mu mabunu ene ankora wonum ankasa wo nwuma nketenketi a wonum pese wo tiretire mu ebehia ai programs manager edema Asempa FM ya no esa ne chiamehene edema Asempa FM ekosi sendwumadie Philip Osebonsu ene di kan bi adwumadie no ano a wode nsem wei atudwa. This is something we thought through and we wanted to do, and I've said a number of times when you tune into a radio station, it's a decision you've made. Hello, and to share radio dial now. Frequency, frequencies near bebre. You decide which one you listen to. And that decision should also bring you a certain outcome. In the entire radio station keke. Am I clear? The entire radio station keke. The entire television station keke. It is a decision you make. If you want to progress in life, what you read, what you listen to, what you watch is important. Abobio pa ewo abrabom akyerɛkyerɛ mu na osayo bi a wɔtwerɛ nkrata ba abɔnten na wɔka wɔnom nso obɛka sa dwumadie no ase bi ɛne wɔnom a wɔde wɔn hyɛ dwumadie no hyɛ aseɛ edi nkɔmmɔ ya wɔde wɔn haw ɛne nneɛma hodo a isi wɔn ani so ɛto n'anim a wɔn nso kyerɛkyerɛ wɔkwan obɛfa so a obetumi ɛto ho anamo sa dwumadie no nso ɛkɔ so wɔ dwumadie no ase. Now let's switch to the building. How long will it take you to finish the building? Well, I have started a long time ago. How many years since you started? Like 7 years. 7 years. Yes. Okay, and where are you now? Which level are you? Foundation, lintel, roofing? I'm done with the roofing. It's getting to fixing doors and windows. So you've not done electricals? No. You've not done ceiling? No. You've not done plastering? No. You've not done tiling? No. You've not done compound? No. You've not done walls? I have a wall. You've not done fittings? No. Yanto akasia no eso adanse soko assembly no edin kokon nkete nkokon mai 10,000 amakuya for 150 se wonye na won so mensi no onfa enhye wode ase 70 or so to 200 people say yedi omo be dwumade no ase so far sana SCT
every time I am one ababedi hadi omundia ni die mu de aban anasa your mind eka endro aye di show mo anytime omo bokwa di yenuan mo omo pese omo show mo so no oman eka na so aduane die na emwai ana aduane a wase di ma mo anu die wa request se wo benye omo no wa na wo be provide aduane na yeden amom so far nkomodie mu no bebre ma wo se duduro na aye ready se omo pese omo nye emwa no eti omo bebre aye omo bu edi atuo bi mu di ya di ho nkomo with the veterinary officer provided it's okay. Eno achi na aban na musini ya wo empatam ho Albert Dakura enso de tudwa se brano obekọ akohwese na akuafo yi esi du ndwuma na wahwese wo ye ni ya otumi ahunu akuafo yi bi nso ni Adom kase eka ho twetwe nkomo a enso mo de tudwa eniye enti assembly ya yen hyehyeye se eye 3 weeks 4 weeks time bia no yebekọ eye beneficiaries na nanso ni akohwe emboa no se de emboa no ho sitie na se challenges bi wo ho a ni ene omo so asa yeden asa ache sa challenge no bo na ko aye enkokọ no eni nuane no se be ya ebo no beba form because na akokọ baako eye 30 cedis enti no o 4000 almost 300 million I don't know said tax na gugugu ne ma no so no obetete so afri so na etimi aba form na etimi enko afa nkokọ no ama ọma no ahotaba manim kwa akokọ foto eja awie Yenye no so na Adom TV Badwam kase na ha na brema kwan na no pe ye de asie mrani adaje a wode ma yenti ye da se papa pafe na do afidie no ato ha ya Adom TV your number 1 account TV station and I was shining free ha na the opesa wotie ansan wa frifie bia no ye de bema wo e wa ha pomudin wo mu agodie mu nsem da bon krata Adom online ni nyina ye de bro sa bre ya ansan na dwumedie no nto so no ye de abro bidi afia amankwa tamaklo menu abemba papa bi honorable incoming akwasinsia boating JP Jordan e wa